news, entertainment, education. Paco TV. Experience the thrill of TV. Titi will become, Titi will be children. Yeri to your Titi, actually, a china dear, so I'm woman, send and fata woman free. And Jenny, your Titi will be, a kitty, your Titi will be. Titi, I drink Titi, dear, don't she hide the son and Titi will become, Titi will be children. No, she are Jenny, Titi will be, no, so yet, and I go Titi will be so. Titi will be. Titi will be share, but in a Sujanya, I am for Titi. Yes, you are Titi, and Titi will be a Titi, and be a giant Titi will be Titi will be share, but in a Sujanya, I am for Titi. Yes, you are Titi, and Titi will be a Titi, and be a giant Titi will be. Titi will be Titi will be share, I dream it, imagine us so young, Titi. You and you may Yama Biara Ajo at the Bar Paco TV so you. Imperimperi ye Kusuara at Yang Amanene Amamarana so. And then you may use your singer ship you. A rabbit drink, you may be home as soon as said ya Ubin say Dano. Na yet to me earlier at Tuga. And you bring many a year and now about a sea. You confirmation na a waka. Nana, Memo Ajo. Yanana. And then you bring Meno Eba Jenny. Na yes, ya di if the Penny say your friend be a siwa. You na yet to sue sa new man home. So then, any a siwa. And now so because a siwa a then at it. You. Mechia kana menina mechia tiefuna me say so be say esiwa ne say mawo na me bana wo be mfiesia ana mfidu na sebe wonso wawo oba bema na bema ne so ewo beye mfi beye ebia 20 years na 15 years. Nti sa obe hu me ba no be 10 years akola na ebia wo be hwa akola no na ho ofe se de a ote o nana wo be de pese mi sines wa na otra wa ofi me hwa akola no ama na kusu awie na fe wa be ye me ba no e dia nti se mi gituma amamna wo ya be kire ye siwa na kwan ya be kire o me ba no 10 years o ba no so wo be 25 years no na ya yes amamna ni nyina to nti se me ba ne ko school kura na nti ase ye na dwuma wo na ba hwa kola no akọ school ayi ni bibia ba kola ne de na o fi eno na ye friend siwa Nana me da wase ena ye resua ade nti se wo men Paco TV a fa wo o phone no na so o data na fato Paco TV o de to Paco TV a obewoni a ekosu nyina na watie yeresua ade yeresua amane ene amamre enu nti wo sutwu ben Paco TV emra wo retie na wo de rema obi na ono nso atie bi na etumi aboaye na ye kosu ara ekwan ben so na wo fa eyesa esiwa ana ekwan ben so na wo fa esi sa esiwa no yo atiefu a wotie me tete ho no na tete mre no se esiwa na opemo ben mu a mpenifo be hia sade ayi oba ho ade no snap amamre kwan so ba be chia awofo no snap tumpan mi no awu sika kakra eda so na ode abesi akwala no esiwa nti yes siness one mpenifo no nyina ti ase bia wo de snap tumpa mi no sika kakra eda so wa beye obi nso ho na bibi wo nsem nti oye abayiwa no anase oba no oye no ho de nyina fefefe kama sese de a
ye bisa obase enti akola no benyi no waye no ye dada oni bibia o ye bi obesan aye bio enti ya ade mienu ai se si ya kwa wale ya bọ kokokoko no obi wo be bọ kokokoko ma asiwa no ma akola no obi so ho a ye no ho ade nyina enti akola no nyi a ofa mamra kwa so a na obefa akola no akoni fi waye ne bibia wi na se de na ye no tetemre no am se si ade asesa kakra asesa Nensisan mu no na tetemre no se dia wo ka se na ye beye no se dia nkan wore koware obia ye bokokoko no ene emu asesa kakra na nsisan ben na abemusa na se amamre no nsisan ben na aba amamre ni ye ada sama no ada sana na nsisan no aba ewu titino na antiase ye na djuma enti akola no ne maame ne papa aka che ne se yes we akola no yes wanti empempeso a wadu no wo kun o mama akola ne wo onyi no mo kire ne niam bi ani so enti akola no enu bibia enti akola no okọ be ma ne nchen a ha no enye ne ya enye ne hwe na ne timiji ba se si ade emu asesa se na kacha ne se be ma we yesi wasiwa ma no nti e ma we na eye ho kafo a woni no e betena pana wa start no be kuna mura na me de na be ye say bi kire se bia na ompe be ma no nti anoka ho bi ena nsesan abem ana tete wono krampo no se ye nsi wasiwa be ma timi ese ope be busum esia ana fiba kona sebe wonko ne nche one ne nko daida ba mo amona mo ho akasa na me pewo mate ma menjwe ho ba busum yensebi ma menjwe ho ba na ye kasa bat me meda wuda muda no so ewo ho enti se sia no se wude wo pe ene wutumi e de ko siesi wa ma wo ba se ali buena ba bebre nti obanyi kakra no be 14 15 years no anja be mana de mana bia no wampe na me da wase yareti adwumadi ni so enkan no sadia wore kai oman bi so ma men kan sa e wo Ghana eya oman bi so obi wa no enya be 80 years 70 60 50 na akwala wo beye 15 years 16 17 18 20 na wo sisa abofara no asiwa edi amasa papa no eno eboa ana emwa yen eye Ghana memwa titino ode asiwa no kwa baby amamre ekwema ohun se eboa baby so ho a emboa baby so ho a emboa ye we na eboa na de we na emboa ekuapem fumetimi aka na ekuapem fo ana latefo no atam so me ye asiwa se be me bi wo abusua nim ebi a me wo faste ebi a wo fa no wo sika oya adwuma ka so that tete na adwuma ne wo bebre bi a we wanyankra kwan ti oyi adwuma wa kra na sika wo ho a na wo pese sika no odo be kwa wale sebe aigbeni ekwachi obekwa wale kumasi ni ekwachi wo pese sika no aye den etine fie kwa nti mise menena ene semechi ba yo belima mechi ba no so nenena ene meba wotime wale wo nti we na busua ne transia na wa yesa esiwa no se na be ya sika ne nkwa baby na ebeboa fie anabeboa ebusua no nti na mbrembere wore kire me se ebusua ware nso yetumi ji esiwa ewo yetumi ji esiwa ewo ebusua ware no yebebem bere bidua yebebem
sanse eya na eboa benyin si aboa pete diwu na ma ebika but anhwe ni yeso na ebi wo ho a ukoye a na yi a obeje ogwan na aye moja fra ewo ne a wo ye wo buhwe no na me kire wo no enu nti na me se we yemfa we into ho bere tabu ye besan abe no so yewu ebusuan ba siwa ne ebusuan war no ye bebam ye ne benyin betena se na ye nga kire mu ye ntia na mere bisa benyin di no ye nga janom ye nga nanom bi eye meka se sirimfo nodness won waye benyin fi so wo ware emma benyin fi so na ne amehuni se dia wo kan se sika wo fi a na wo ye no ni se won de no so se dia sika wo fi a na wo tumi sa number but ebedu ba bi no na abayewa ne se mere mpane mere bisa se so nsunsuan su bi wo ho nsunsuan su bi wo ho was mara ya amamre no na abayewa ne se wo baba we de se wa ba kwabra ntimi ntumi ntumi nware mane nyeye nsunsuan su bi wo ho ana nsunsuan su wo ho efise odono sabru ne bia na odono eni abayewa ni mu won se okuru na wode na ma no wanyi ase no mmoroso nti ebe sa na bia odono inni ho na wale so odono ntiase ena sa ntiase no kofi ye eja ne enanom akola no onyi ye nti nsunsuanso a ewo so no na maka nti na che se sa nsunsuanso eye awofo no ena wore ba beji sa nsunsuanso esan se ye fa ne se me benim sika ba se oba bia ho ye mefe nti mesi oba bia na siwa ebusuan tanase ya dia tum ya yitum no obayi oyisuku ni ma hwa abofra fiti memfa ne se enne sania man Ghana na mpanyin be ka se GHS akosi SHS nyamia ya adoma ko university sanse minim se bare bom no mo na abofra ye FBS na wabewara me okodu university no ohun se ma gba kwakwara nti on the mere ntumi ntenase eno no so ebusua no me wo kwan se nia mede ama abofra ne bia miji anase ebe yokwa sabe eno be yaw na ebusua no asem se ntiase iye na dwuma ebusua no enya nto a enye ntia nti yaye aden anase yaye abofra no ho ade ne nkola brim na hisia nani afi won so bele ma no sabe ore ba kwakura nti on ne intimate na se obere ma no oya sonjue nipa na owotima sabe ebi kura na ode ne ho so aka abayewa na kakra nti obetumi aga se o anya hwe magem obi so ho a onjemu so onjemu de na ebe yo na ebusua no asem se samne no mo ye sama na bofra no onyiye ana sabiri ye share Opako TV so na yare dwene eye aware a yeje emara mofra enyiye yewu mpanyin be ka se asiwa yewu no na yare dwene ho Opako TV so nti onua ba bia wo bia tweben wafiri no nati se wo bibia obeka wo de wo sen ma ye a yewu ye de betugba na ye nyina ye sua ade we ayade sua anya obi nko adwene anase nana abrasi adwene na orekire ayade sua ntini a wonnim no na wo so de abeden wo de aba betum na aboae na woreka bibi se oberema no ye asumudwe nipa a obetumi agyamu yamfa ne se mfe beye awotwe anase mfidu esanse sukuu no we mba konfimiensa SS be convenience na yemfa ne se wo ba ne kora no watwusu bibi a friend science anase obeso okoye doctor eno no ye mfe mako ensom eka asia ho nti mfe dumiensa na obema to ne botom di ahwa abofra ya kusi mfe mako dumiensa na ebedu so na abayewa yi se papa no kora onye me class because wako university nti nani apie enye ne class a
na worka se obema no epasumdwe a na so ompasumdwe nso adan e na obeye bia mempere mo bana na mepere no isan se ma aboka won ho so ye betua saa ka no papa no besese ne ka ne yatua ma no na abofra no anya ne fa ho di anase se ka ne su na ebusua ne tua eye ohye so se abaiwa no ko wara papa no asem pi se oberima no hwe ka wa bo na obia ne se onwale de etwa se ebusua no wodi ne skama se ebe ya ana ye nuanom nof aya mamre no obi nnim obi kuromu mamre be bia ne de ebi wo ho na ye nhye se wo wale no nti wa ye ne de nhye upompo wo de amememfe betra ho sa ye wo bia se ye nhye dia upompo se wo tena ho se eye mukromu amane na ye nhye na wa ye nti ye se na me da wase where can no fasem nyame adom makotena bokopen ba me hu se saa de no den ewo a edubiri bia na edi nya but and we are sere konanim nti bayinfo so mu se nkan tete amamre bi a enko yiye no se ye hwe na ye de tu yiye eye mia me hene enyine osaberema esiedu okọ ababi akandama nsu berema da bio kana simbi se mpanyini tena ase no waye amane ne amamre nti se ye hwe na emwa yen a ya san tena ase no kwan a wo fa aso a wore ye sa amamre no ye mfa sa kwan no so ye de ye fa twam na mfa sumude nye den emmara enti mene no ye adwene pa se amane ne amamre bi wo ha emwa nti se emwa sa mpanyini na ye untumi nsore se emwa nti ye ene na wotwe ye ne eye osofo Margaret aboaje ehia e o ma yeti ase se grono bia ne kuro bia ne so amamre nti uwo mu nku ade ntumi nka se ye Kristo nti chinchin ade bi se esesa wo ye nia eye a ebe gua Kristo suma ye ebi nso wo ha emwa ye de ye nyim firi wo eti sabri se eba ne se abayo ne se me mere mpene den ena saa awofo no okwan ben so no wo befa se dia wo kan se awofo no be hia so won kwan wo be hia ana wone mpanyin na be hia no atana sen no se adi na yaye na erem waye nti ye pe kwan fofora ye befa so ana se obia no berema no obia no naja ne na pe na se wo hia ni nyina be gina kwan a wo fa so a wo de ye se obia no be ma na chifu shiai na wo sie esiwa na sabepepe na ntawantawa ba se obia na chifu no obele ma na chifu wo shia na wo hu se na wo be ya wo be twitwem wo be twitwa won sem na wo be ka won sem na bibia beto yi bibia be boko ene yeresia de yo Paco TV so yeresia de pa nti pa cho be dia wo bia na watwu abanyen na comments bi wo ha o de aba na ya nsu yetumi ayede etumi akirikire mu wo adwenkyire bi nsu a obetumi de aba na aboa yen yerehwe se dia enkan no wo siasiwa enenne asiwa na yenyin yede but eye me na ade di man tekire bi nyoma bebere ye fasa nyoma we hu na edu ba bia na akwakoye ohaw ene amane de ama ebusua no ya ba bi siasiwa ni esese wo ye bia no waye bare so esese wo ware abai one se mempane bare nye ntum so sa asem wi na wada rumo so eba ne sa na se ekwani ma ye tumi de ko ayefi anase ese ye kanefie sanse o hwe sika bema no ebia wahwere wa bayerwa no a so we ye kanefie ana ye rekọ ayefi asem ati se no mbeka start so mbeka ofie mbeka asem no ofie na asem na nyanyira so bia na se
ankoto be ma na suma na se oba na busu afo asuma ba ko timi de ko ahimfie ebi timi du court kra ebi timi de kokot okay that's ye be ba ho ye be ba ho you yere tiaso na yere tiaso no so maybe say obere mana okosi obia na siwa no me fa ne say mofra dia anka me nye ndi say sa de boyi be den ebe ba ti say obi ewo bi kakra wo nsem na ne ba abemu a na bo ehu obi ba baiwa na say obetumi ahwa baiwa no nko adia me je di say ono ne ba bere ma no so obetumi de na du bembensu bi a obia no renje ndi say bi a me mpe bere ma we esan say bibi kakra be ma nsem ndi say me ba bere ma na se mea betumi atua obi ba bia ho school fees amano na wakwakodu university a den ti na me mboa me ba na wadawru mo so saadi we esi ewo merema 20 years to obia 17 18 ntem anase merema mpanyinfo a wanya be 50 40 50 no kono a wo se siwa no na sa asem we esiwo won dem tete hono ni ameme be hu wo late hano atam so be ya se obehu me babia be 10 years a no no so babeli ma be 10 years apro so ani 15 years okay late dia me be hu anase me ma men na no me be hu bi no sana na ete na tete hono so na ntiase wo mu kakra em se na nsan me fan be nubuo na ba na be 15 years 20 years na nubuo na ba din pa sana na yeka brano tete no wo hyew nti enya de a wo ye bra wo ma me wo papa be ma wo kwan se puepue na koye ne amebi sana wasiwa no so a tete no na nubuo ne hyeda maaye nti na ntiase wo mu obere man no bia ntimi wo be ebi a 8 9 10 tete na wo pa ebi ntimi wo 12 no nya no ade ye asiwa ni mo okay all right tete ne de sene man na ayi adwuma sesi a obia na ma fichiri na be ma pe no na wakonye wo bi se no kra onyo pesa ba kire ne kunu ba bi sana abra pesa ba kire ne kunu ebi so ho ba kire ko be ma ne se nyame tete ne so na ntisa tete no na ntisa kra na nse na nubuo na ba ni ntino okosi obabi asiwa obale ma ne nyika kra ba ka se on pene ba tete ne di na wo no bele man betimi a wo nti ase be ye na djuma e se me hwe me ba bia no wo so lo hwe ba bele man nti bibi kakra be ba papa ni nsem kakra so be ba obia ni nsem sa ena me da wase yere tia djumedi so sabri yere tia si sabri se wo ma ya wadaroma bra Paco TV na be hwe de ekoso na fa comment bra yere twa ye ho sima na yasan ababetu ya nkomo so edamase titi wo become titi wo bichira yere to ya titi achimi echina diebe su enu oma senya fata oma free akini ni yemi ya titi wo bi akini ni yemi ya titi wo bi titi akini ni titi yemi ya diabo to chi eno suna ni ejina titi wo become titi wo bichira na sia akini titi wo bi na so yeti ayi buru titi will be Titi will be share again share Latina so janya aya puru titi nimis yasha yesi aya gini titi na titi ni yemi ya jiri ya bidia jai titi will be titi will be share again share Latina so janya aya puru titi nimis yasha yesi aya gini titi na titi ni yemi ya jiri ya bidia jai titi will be titi will be share again share Latina so janya aya puru titi nimis
Yebesan ama etiefu akwa babio ya san ababio yere tuya dwumadi ne so yewu sabri Paco TV na wara hwede a erekoso yi yere sua amane ne amammere nkakra yewu nkakra na mpanyinfo akukudam asofo teacherfo ne ahemfo akomfo obi biara onim amane ne amammere yewu no yade ne beba esense dwumadi ya to ne din setiti wobika titi ewo bi kire na yen amane ne amammere a ewo efititi nyina ya yira enu ti ene skobio anamasi sadri ya no tia dwumadi ne so o kan bi se se abaiwa no eto ne boase nkan no na ka yen agya no na epeyere mayen but enne yetumi hia obia e okwanchen na yankasa ye ne naka ebi kura nyame anya adoma saada na wanhwe ne obedi ba chidi wakofi enne nkan no ohwa den nsesa na abba yan abrabom e wa aware abrabo no ne awale no nsonso kese abedem sana tete na wosi asiwa no enu abetwam ko na dum ribi asiwa ne ni ho ba ko hia wodofo ana oba ma ko hia ndofo bi timi fro oh na mpacho mpese me no wotena oso mate mami be busuma bi sana menwere ho ene de eno so basua ma chei sebe obema nsi wo penne na onkoda ni de yo beti we di be musuma sia kransa ba ko hu ano krampo o ma me no papa kire wa no kra asem na no abetwam ko na se sia de maiwa no titale da hu na mkrom basa ne ade nti obelema frene na ona ni timida nti wo hwa asesa ka se aba nyama ni nyina yira sana na ete kan enti sesia bi sesia abaiwa no se yibi na aba obi ayibi na okọ system na se na okọ hia abenema bi na ona no koda nyi se ba na me de kaka obisa no kra mpesa obekire nyame bua mponso na okira belma no se belma no onya ayi kakra o se me de anyame wow se me de anyame nana me da say wakabebre but mena na ema meti ase se enkantete no na wo be ware ya di se wo gwaja ena ema wa ware waja nkwa no oyo be ma obetumi ama wa ware na wakọ obia ono ehu na ope no ana wahwe obia na brabo ne ye so etumi aka chezo ono kura no menye ni se ya ade obebo wa amane but obekọ obia ne papa ne maame wo akoka kire o se mu babia yi manije ne ho na me pese me war no ma me bakwaku na wagituma sada meme na kire me ne wagituma ansa na o ma dia tum se o ebia wonso ufiye ntino ye behwe me na mama so te se nkan no wohwe se so oyare bi ni fie wo so bi yare bi ya ni fie wo ana se subamben na sai busua we wokurai ansa na ya ma wa yeden wa pene so nti ansa na obekọ obi fie akwaka je nse me pese me waru me ba SMS ma no na yede ya ma nipa bia ade won ani no won aso atofam ahwe busua no su ne won ban sabe ebusua bi wo ho a krono adokoro wo ebusua bi wo ho a ye kan koto ba odumi ni achinje ebusua bi wo ho a nyoma bebre ewu mu nti nkankan no yen agya no mo hwehwe sa nyoma wo nyina ansa na wakọ bia na papa wakọ ka chenzi wo beite betumi aware na man ba kokwe semesi nti amane ne amamre wo ho a wo ye na enne aware no asesa te se dia wo ka no enkan no nka ye ware kora obema na nkwa aware na sibi yo ye mo frank kumano na nka ye di achi kore emu ase
nti aware no wo hefa anadwo no ye bedi achia kɔ ɛsan sɛ ye kwa ye benua mu ama ye mo no so 1 year ansa na obenya biadi enti ye kwa ye godi amu ye wi a that sen na se no ya were ni nyina ha eti ansa na ya ba but ene sɛ aware no re ba so kura ye si oberema no mum metana se ntwen obia no ama nneoma bebre aye den asesa so ye betumi akɔye n'achi akɔfa sa amani ababi wana ana abrabɔ na asesa ntie nkɔye menu Rabono asesa Bible mo senka ko se na bibia wo ne mmere ntia mi se mmere na ye wo mu no ye betimi alisa kura be kakra bi na wo mu se ye nsan ko ye chibi ya pima ko akɔye ni ye no ye nsan ko ye nti ni a betimi asesa wo mu ne se ebia oba no a wa wo no fie no obeye osetie ama yo o se wa ko school se sia wa ko do secondary school bia wo papamai wo benkum e ho na papa wa ho na bone wo nti oba no wo be ka bibia kire no ese se de ade na ye no yo setie mame na tobwas na ko school duachi na nyame so mmoa na nya obere ma no so ko school aduachi nti mo be hia na busuya transe aye bibia kama na se engagement aba wedding aba kokokokora wo ho ansa se ne ma nyina die kiti se utie awofo no ana wo mame na wo papa sama eno be ma sebe enye si wa kora mpo a obenyo bia be ye engagement bi na wa be ye wedding bi eno an se ye hwefio sebe wonya krofo se na wo kan no fibi wo ho a wo ye twafo asefo abodamfo asefo ne ade nti se wo wurawura finu na ɛhɔ ye di kakra na obelima na so sebe ono so mu die kakra na fe ya ye mo ade na mo atena se asemi ba na fe ababusua nim nti se sia entimi nsan kɔ ye na chibi bi ye pima kɔ nti sia abewura engagement in a wedding mu na me da se yaro ti adwumadi ni so me bisa se so oberema bi si obia bi asiwa na se bre anso na se sa obia no konyema zunzan so ben na ede bre busua na se mo kasia bi se dia wo kan se eya na nyinsen tumi be ma ye hu bia na nyinsen na be mu no eye osuro nti na otumi ka che se anyame na so important say ye no nti susan so ben na de be bresa e busua ne sa no ebeye obia no obia wale fo no na wofo asem e se wo siesi wana wo de ne obia ne hye ebusua nsa se mo hwe ne so obia ne so ye mam maye saneti nti obele ma na beboka aye bibia na so abeyi ne ho adi se open ne de se mo hwe ne so yi nti so man hwe ne so yi na se memfa ne se nyinsen akoba den kana woye ana amamre ben ana amane ben na woye kana eba no obia na busua betua na aya eba ne sa obele ma na o hye nyim no ono na nsunsu ne nyina kono so ka beba ne nyina obema na hu se bi obia no bibi obubi dane so ya to ne so bo nsunsu ne ka no be kwa kujina o hye nyim no so na kire se empanyin si wo fere bibi se arefare ya je se ben mana o hye nyim ne se otua saa bema na wasiesiwa no ne ka nyina e ma no yo bema na wa be hye nyim no ba se e ba ne se bema na wa hye nyim no nso no me fa ne se ye ne mranti ya wanama na wonje se bo wonto na friends one boxer pint etete ho yibia obe ne den okwan ben so na obefa yare ka titide nyaka enen so ya hwe enen so de obe ne den so benya sa sika no na odi ama berma no ma asomdwe aba anasa awofo na sese wotua sa sika no
se eba ne sa yen akuapemfo na se latefo me se wo yo belima na wo de kan ko hyanyim bia sa ka no enye belima na ka na ja ne nanom na ko kanyi se ne ho asem na wo de sa ko phobia na befi na wa be hwe bia na obia na wo nti se obia no bana ne suban ya owu wia no akoye ne ho ade sa ka no eye obenima na o hyanyim na jaka ano ye ne first nyinsen a wa hye nti ka ne ne papa ka na anu echi no sa ko hyanyim bima ano ye na nkasa ne ka tete hono sa na wa ye no la te ha sa na wa ye no I'm say woni musade yo so ba bel ma dika ko hyanyim ba so woni sika kra mpo a wankasa na esa oka ye funu ho asama na se asani awore ken se oba bere ma akwa ko hyanyim a wagya no na wogina na ne aminim se eye obia na wofo besoma obebisa wo mba no na wachire se o menekwaku esemesia na kofie esemesi na enyem na ebusua no asoma aba na ma bebeka obia no asema sanete nti esiwa de na obia no wan ton bwase wakọ nyem no nia wakọ hyanyem no so yo fu a abeye ne papa ka se onni adwuma bia ye dia ya abeye ne papa ka na wadawru mo se eba ne se agya ne nsu ni bia abofra ni bia na agya ni bia na okwan ben so na yerefa isan se nkan tete no asiwa no wonsi ni keke wahwe obi a sabe ni fie na ni dafom ebusua na asomdwe wom na wabra wo ho ase oh na etore bi kura echibi bisa se na abofra we fi hi wose papa esemesi bani ne kasa obeka ne ye ya obeye na ho brase enu tie be ma na bisa so se eba ne sa na se ebisa eni ho a okwan ben so na yefa obere ma na busuafo timishia na wa afra wo ma no wa ka chense ebi a kaaba no ebi a kwapedi anase kwapedi na kopes kabra ebi a ebebo a nti kwapedi na bra ne mbo ne nkotua ebi nso wo ho a na so den ne doso a ebuso na se kwapedi na betua hoka yo yarisia de na ntu eturi ban se memfa ne se dia oken ebusuan na hia na se yahwehwe ne fie na se kaba na onipa ko se dabi enye dan magim sika so na wo se ye de abusuan na japade bi etua ana se okwan benzo no wo befa abusuan wa japade de awon prince wako ika wofan sebe wako bagwa ma na wako ye boni bia boni bi wo ho a wo ya ebia lata kuroi wo oberima no bia nda wo nsu oberima no bia nda wo nfum uko ye sad na ko ye ngwan ka niama ka na ebusua no niska obeto so awatia yo ebi a wo mame no wakasa wo papa kan ise wo woti bi ebim jai wo mbu ade jai ti a wo fo asem ntina ya mo frana se wo to bo ase no wo ti a wo fo na asem na wa be se waja na wa se wo na se wo nti se wo ko fa sebe ka hunu bi ba anyi no ho a wo mame apo na papa apo ama nso na se etwa se wo tua yo wan hwe a wafa okra koda fias ye ba tie fo sabri eye mene nana esi nana abana esi yo ena ere din komoyi yeresua de ye adwumadi no ere nche bebe wi na yedim se enye dengara nipa bebere etie enunti nana esi bere no ayebe ne na wotwe anada se ne ye besen ahie bio e ba cho chia nipa be bien ana ebiesan bi ma me na yemfa no mmara ewi na ndase ne yensan hye bi yo chiela temenyina chiemu ahemfo chiaga na menyina obia
Raden Kaya, on your beer commercial demand. Nana yɛ da wase sabiri a wɔrekyia Ghana fo ne Lateman nyinaa na mso mekyia Lateman nyinaa ɛne atiefoɔ nyinaa bɛdi biara wo tie ɛyɛ me nua ama ɔda bia yew ɛyɛ ando muhemia yew ɛna nwumere ni kyia wɔ dwumadi so me nua bɛrema ɛyɛ kwaku Kwame AC UK nso mekyia wo ɛna me nua akosua yew akosua da rekɔ Italy yew nso mekyia wo ɛna nana serebo da akɔ ampem ana nyame adoma ɛyɛ daseɛ ne ana burunya yi mu yɛbɛhyia bio ne mpa ɛbɔ ne sɛ onyame ɛnhwɛ wo so nkyia kora ɛkɔ ɛyɛ dia edi awie kora ɛkɔ ma ɛyɛ miame ba na na Kwame Penti Jempo Eric yew ɛne ne maame nyame ɛnhyira mu nyinaa yɛda obi biara se daseɛ ne yɛbɛsɛ hyia bio daseɛ ne yɛbɛhyia bio nyame nhyira obiara titi wo become titi wo bichira Yere tu ya titi achini echina diebe Su emu oman senya efata oma fui Akini ni yebi ya titi wobi Akini ni yebi ya titi wobi Titi adrini ni titi yebi ya Kia koto chiha eno suna ni eti ejina Titi wobi ka titi wobi chile she Na siya shiti akini Shiti wobi na su yeti eye guru titi wobi so Titi wobi Titi wobi ka titi wobi chile Titi wobi she Latina sujanya aya puru titi dimisu Yasha, yesu aya gini titi ajiti ni yebi ya jiri yebi ya jai chiti ma Titi wobi, titi wobi chira titi wobi Shana shana gini Latina sujanya aya puru titi dimisu Yasha, yesu aya gini titi ajiti ni yebi ya jiri yebi ya jai chiti ma Titi wobi, titi wobi chira titi wobi Shana shana gini Latina sujanya aya puru titi dimisu Yasha, yesu aya gini titi ajiti ni yebi ya jiri yebi ya jai chiti ma Titi wobi, titi wobi chira titi wobi Shana